Maame ataa ne wɔn abla na wahuri abɛsi mu. Ataa nso na ne di ka ɔno wɔn. Ɛɛ so ɔbɛtena ase. Abrampa IBJ mo ante ataa mmla. Nipa mmienu na ebo nipa mmiɛnsa nti anyɛ hwee koraa sɛ mmienu ɛtena egyina ayi akonnwa mu. Ɔdaworo ma. Bla wo deɛ wonya akonnwa. Nti twɛn ha. Abrampa fo adɔ no gyina ha. Ɛnɛ bɛyere ne. Aha. Maajo ataa. Wo na ɔde di ka aba me show yi so a yɛwɔ Bible Quran. Abifoɔ kɔsi ahyena kasa prɛko ne bodua deɛ na apɛ. Kɔn asɔre. Na ɛno mu ne din. Ne din de sɛn? Pillar of Zion. Gye me so ɛ. Gye me so ɛ. Sɛ mo nkye a amen. Maame, wokɔ asɔre no akye. Ɔntaa nkɔ. Ɔnsɛ ɔntaa nkɔ. Ɛyɛ a monkɔ asɔre o. Na nyansa mfiti aseɛ ne Yehowa suro. Maame, ɔnsɛ wotwe ma nso twan. So ka Nyame baa mu anka ɛtia. Fa Bible. Pagya. Bɔ odin ɛyɛ mme. Odin. Kura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi, nokorɛ nko a, menni torɔ. Onyame boa me, yɛ ano ama ne so. Paakyɛw, God bless anaa Godson? God bless. Nso fa Bible. Kɔ yɛn asɔre. Anaa deɛ ɔmpɛ Bible. Wokɔ yɛn asɔre. Mia mic no so. Wokɔ yɛn asɔre. Mpatwɔ, mekɔ asɔre wɔ Faith Chapel International. Ɛsɛ wala. Pagya yi. Ɛne mo nsɔre ahodoɔ. Jesus is coming again foɔ. Pagya. Bɔ odin ɛyɛ me. Ɛyɛ me. God God bless. bless Kofi Annan. Mikura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka. Sɛ asɛm a mebɛka. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Menni torɔ. Menni torɔ. Onyame boa me. Order. Hwan na bɛkasa first? Kofi wa. Mpatwɔ. Yo, awie yi. Ɛwia yi deɛ, ɔhema bɔkɔɔ. Na mi sɛ yɛkuro yi deɛ, nsɛm bebrebe ɛna ɛkɔ so. Kaa deɛ. Ah, na ebi abɔ afa yɛn ho yi. Nokorɛ. Nti yɛwɔ sɛ yɛ so yɛ yɛtie wo program a na ha deɛ metumi sɛ after Ɛmɛ bobɔ din bi awɔ ha. After deɛ. Yɛyi honhom court firi hɔ a, honam ani court no deɛ, wo na ɔdi kan. Nokorɛ paa na nsɛm bi abobaa bɛsua yɛ aboboa no. Mekɔ University of Ghana, Legon, level 200, na m'akyiri ba frɛ me na ɔbɔ mama ne sɛ, "Ai, Mom and Dad has got evicted from the house, yɛapam ɔmo." Yɛtu ɔmo afiri fie a tu ɔmo mo afiri fie a ɔmo ti. Mo a mo tim. Nokorɛ. A mo nim sɛ hɔ yɛ mo fie. Ɛyɛ fie. Borɔno bɛɛ so. Abuakwa sɛ paase. Nti na mente ase nam sɛ, ah, ɛkwan bɛɛ so na yɛfa so bɛgye fie no firi mu nsɛm. Ebusa maame yi a, maame yi hu deɛ ɔnka. Wo maame? No, saa yɛkɔbusa papa yi a, ɔsɛ bo medi maame bi ka. Ɛɛ, nokorɛ sɛ mede ne ka na me ho kyerɛ me, mekɔ ne hɔ kɔpɛ bosea na mesusu sɛ me nsa bɛka bosea no a, agye sɛ mede fie nkrataa no ɛma nansa. Wama me sika no bi. Ɔma me sika no bi. Nti wɔde fie nkrataa no kɔma maame no ma wɔgyegye sika ma no kɔduru 9 million the year 2000. Asɛm na me ne wo kan. Ɛsɛ te sɛ ɛ ɛ two ta nine 2000 9 million, ɛsɛ 900 million o. Na 90 million. 2000. Nti papa no ɛntumi amfa sika no ankɔ back for almost 6 good years. Na kyerɛ sɛ wɔ sɛ maame no ɛpere so ne nsa bɛka ne sika wei na maame no de kɔtoo ɔno nso mpanimfoɔ anim. Na asɛm no, mpanimfoɔ no baa mu a, na menim sɛ saa sika 9 million no ebɛtumi agye asase ane fie. Adampɔn sɛ ne o. Five bedrooms. Complete. Nipa atwan. Ee, ɛgya mo papa wayɛ bi o. Mfoni ne video a ɔfa fie ho nyinaa wɔ. Ɛwɔ ha ebi gye mpakyɛ ɔsi mfoni ɛfɛ fie no nyinaa yɛ a mofa nto so na ɛhwɛ 9 million fie no a yɛagye ho nkrataa no. Na mebaa mu bie no na mebusa sɛ ɛberɛ a wobɛkɔ sukuu no na wote he? Mpakyɛ, na mete fie hɔ bi. A wonim sɛ mo maame ne wo papa fie. Efie. Na wate ho abakwasɛm bi sɛ wo papa sɛ ɔde fie no akɔsi awowa? Mente ho abakwasɛm biara. Nti ɛbaa sɛ yɛbɔ yɛbɔ mama na ɛyɛ sɛ wɔ sɛ me nso mebɔ wura asɛm nim. Nti mebɔ wura asɛm nim ne nokorɛ deɛ, ɛma me nso mede too lawyer T Folukwe anim, Alfred T Folukwe, Accra. Mekyia no ɛnɛ awia yi. Nti wɔyɛ no sɛ, ah, asɛm bɛ na meka ne saa no, na ɛkwan bɛɛ so koraa na papa no tumi gyegyee saa sika no. Na ansa na saa sika no koraa mpo no, wo ne obi bɛtena ase ayɛ nhyehyɛeɛ no, yɛ, yɛwɔ, yɛwɔ adansefoɔ a yɛma wɔn tena ase. Sɛ asɛm bi ba a, wɔn nso agyina mu ayɛ dɛn ahwɛ aka bi. Record something required number of witnesses in, mm. in some certain cases. Exactly. Not all the cases, but some certain cases we need numbers of witnesses. Witnesses, yeah. Enti no, yɛmmusa papa no sɛ deɛ ankasa na ɛkɔ so ɔne hwan ne hwan. Wo maame nim ho hwee. Yɛbusa maame yɛ maame nso ɔnim boo ɔno nso nim ho hwee. Wo maame nso nim ho hwee. Ɔnim ho hwee. Na kyerɛ sɛ adeɛ no akɔyɛ kokoa mu nhyehyɛeɛ. Wɔn hyɛ kokoa mu na ɛdi dwuma de tia maame no. Na deɛ na ɛyɛ me ya kakra ne sɛ saa maame yi a wagye fie yi nso yɛ obi a maame yi awo ato ne ba din. Ada na wo papa ne mpena no no anaa? Na yɔnko paa. Ɛnneɛ biribi bɛwɔ mu bi a ne ne na ne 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 girl no. Na wohwɛ maame no age a papa no ntumi ne no ndate. Ɔyɛ maame panyini paa. Eti deɛ ante yɛ din wae hmm. adwuma wei ayakye. Ɛne ɛbobɔ ba. Kɛtɛkyɛw bɛrima ne ka ɔsi yɛde aso tie yɛde hmm. ani fam. Hmm. Ɛne ɛbobɔ ba. Enti no wobaeɛ na wowura mu no wowura mu kɔsii sɛn wokɔɔ maame no wɔkɔbusae ɛyɛ dɛn ne yɛdan nkrataa bɛdii mu hɔ na ɛyɛ dɛn ne yɛ papa bɛbɔɔ wo besia Woabusa saa, woayɛ saa enquiries no? Mayɛ saa enquiries. Wokɔɔ ɛdeɛn na ɛsiiɛ? Yɛkɔɔ maame no hɔ. Na maame bisa maame no sɛ, yɛate nsɛm bebrebee sɛ yɛfie aba abɛdi wo hɔ, na mewɔ Accra afei na maba. Ɔmmɔ me nkyerɛmu. Maame no se, papa no de nkrataa no maa no no, papa no bɔɔ n'ano sɛ ɔsrɛ no ɔmma obiara nte. Efie no ni? Ae, mpakyɛ efie no na ɛtwa gu no. Okay. Ae, na ɛtwa gu yi. Ɔma obiara nte. Ne mma no. 9 million fie no ni. Ae, 9 million fie no, de yɛ tuta nie. Ɛne asase no nyinaa 9 million. Ɔma obiara nte. Na papa no bɔɔ n'ano saa, na ɔno nso suro sɛ ɔbɛka nti wanka nkyerɛ obiara. Ei! Ah, ɔno nso ammɔ obi amanneɛ. Ɔba, ne yere kɔ onim ne paa nso, wammɔ no amanneɛ. Wei na meme fɛ lɔya no ka kyerɛ sɛ, oh, makɔ fie hɔ akɔdidi nkɔmmɔ afa saase, ɛɛ, nsɛm a ɛfa, ɛfa yɛ fie no ho. Lɔya no ma ɛyɛ sɛ memusa ne sɛ, Mmerɛ a na papa no de nkrataa no rema no no. Na hwan na ɛwɔ hɔ? Hwan na na ɛwɔ hɔ? Maame no gye toom sɛ. Na obiara nni hɔ. Wɔne papa no nko ara. Wo papa no, ɔyɛ obi a ɔnom nsa? Mpakyɛw, ɛno deɛ, dɔkta koraa tua ne nsa. Nsa deɛ, kurom hɔ koraa, yɛnkɔ kurom hɔ nkɔbɔ dawuro. Obiara nsan ne ti. Ɔnom nsa ma me ankasa. Abura kura fie agyapadeɛ akɔto atwene pon. Mese me ankasa kɔ mɛkɔfa me ankasa mɛkɔfa papa obi aba akɔ fie pɛn. Dankran. Ɛnyɛ sɛ bi obi. A waboro dankran. Yafrɛ me ama makɔsɔ ne nsa afa no me papa a mede oh ante awerɛho. But sɛdeɛ woka sɛ Legon yi deɛ a wakɔ sukuu yi deɛ wo papa yɛ obi a ɔbɛyɛ enlighten na ɔno nso ɔyɛ deɛ adwuma. Ah me papa saa berɛ no mu nyinaa no ɔno deɛ na mede m'ani hu no no more no. Na ɔyɛ deɛ adwuma. Na ɔyɛ business. na na ɔyɛ obiebie bi aba a ɔna ne gye nsa ho nti nsa adwuma na na ɔyɛ onya sika wɔpɛ sɛ ɔde yɛ ɛna ebi aba ae. Enti maame ne sɛ wo papa de brɛ no na ɔbɔɔ n'ano sɛ deɛn? Ɔma ɔmma obi ante. Nti ɔde paper no kɔmaa no sɛ ɔnyɛ nti ɔno ɔde ne sika bɛbrɛ no abɛgye ana? Saa na ɛteɛ kokoam ɛna ebile no duruiɛ no ɔnnya mfa mma no maame no nso ɔpɛ ne sika nso agye. Ɔno nso de too ne mpanimfoɔ anim. Na kyerɛ sɛ, ɛkɔbaa sɛ. Ne mpanimfoɔ anim anyɛ ne sika na mobɛgye. Ne sika na ɔbɛgye. Na mo nso mobɛtu yɛn. Yɛsi yɛ working interest after 6 years na wɔntumi amfa ma. Wɔn de kɔɔ kɔɔto bi ɛna kɔɔto no ruli maa wɔn saa sɛ wɔn a working interest mo antumi nti mo ntu anaa. Ɛnna ne kura wɔ asɛm no mu sɛ lɔya Osei Kofi so taa maame no akyi. Me deɛ tie, mo de kɔ asɛm no hyɛ da kɔ court of competent jurisdiction. Temuafo atena so adi asɛm abua. Sɛ asɛm ni nti monkɔtu maame no firi fie hɔ. Biribiara nim saa. Biribiara nim saa because ɛka ɛbaa saa a sɛ nka kɔɔto anam ntu nka ɛbɛfrɛ yɛn ma no. Saa. Kí ɛbɛkɔ bi. Kɔɔto bi ani asɛm. Kɔɔto bi ani asɛm. Ɛno ara ne sɛ mote hɔ ana. Wɔn te hɔ naa. Wo na wonni hɔ nti wo maame na mebusa no da a yɛbɛtu wɔn nti mokɔbu saa no wɔn se seesei dan no nti deɛ wɔn afa. Wɔn afa. Kyɛ sɛ sɛ afei de wɔde saa witness ɛɛ ɛɛ yɛka ne sɛ interest na wɔn wɛkeeɛ no kyɛ sɛ ebetumi afa fie no nti wɔn afa. 11 good years nie yɛde fie no bɛto wo so no mo hwɛ yi obi agye wo agyapadeɛ 11 good years sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛyɛ kwan pa so na wɔde agye mo hwɛ wɔn penti da fisher board nyinaa porɔ egu fam me metu anamo kɔ fie kɔ ko ntɔkwa ma apolisifoɔ bɛkye me mesɛ sɛ fie hɔ mita nyinaa. Eti ese hwan na ɛte fie hɔ? Mapam wɔn ama. Maame no atɔn. Watɔn wɔn a na wɔn tete fie kɔ no makɔko ho ntɔkwa ama ebi atutu ama aka akɔkora baako a wɔfrɛ no yɛfrɛ no CR7 asɛ hwan ɔne. Sɛ ne wɔfa ase baako bi na ɛte mu. Maame no gyee fie no watɔn. Wan ɔtɔn ma third party no. Bra, me no I am highly disappointed in you. Wawie Legon asɛm wei nka nyɛ sɛ ɛba ha. Kɛ sɛ wode asɛm wei aduru court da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 . Kɛ nsɛ sɛ ɛba ha. Me nokora bi deɛ mɛka kyerɛ wo. Nokorɛ na woka. Kɛ sɛ wode kɔ court dadadadadada. Mama yɛ sɛ yɛatɔn dan na saa akɔdi third party. te hɔ daa na wobɛtwe saa amanso no awie yɛ deɛ ɛbɛyɛ afa mu deɛ nokorɛ nokorɛ pa mu no no nti wobusaa mo papa no ɔse ɛdeɛ nti no ɔde sika no ɔde pepa no kɔma papa maame no ɔse ahokyerɛ ana ɔno so ankasa ɛyɛ nsa nom ana ɔbɛn maame maame no so bɛtumi akɔnvinse no because of sɛneɛ ɔsi teɛ no Ɔyɛ easy to be convinced. Nti me koraa mpo no, me nkɔmmɔdie a na ɛda me ne Lawyer T. Fɔlikoy anim no baa nkrataa soɔ no, ɛma yɛhunuu sɛ it was through because of the drunk, drunkenness ɛna ɛmaa wei nyinaa happeneeɛ. Nti na nka ɛni kwan sɛ nka maame no de saa di ne yɔnko no because sika 9 million na sɛ wotumi ka sɛ. Koraa nnipa nyɛ madamfo a mawato bɛdin me ko atumi asesa m'agyapadeɛ krataa brɛ wo sɛ gye ɛmɔ ɔyere amaneɛ ɛmɔ ɔyere wayɛ Ei ɛmaa da bia meka sɛ mmaa tiri mu ɔden kyɛn mmarima yɛsɛ meboa bɔne a ɔbaa bɛdie no ɔno ara n'adamfo wawo ato ne bɛdin wɔn akɔ ade nafa so amena ayɛ mmɔbɔ oh maame meba hɔ ɛdeɛ ne sii sɔ ne mic ne ma ne ma me ayo maame yɛ ama ne so kakra mpakyɛ Ade si yɛ ne sɛ na mewɔ hɔ meyɛ aduane tɔn wɔ hɔ a nti mayɛ me nkwa mayɛ aduane awie mesoasoa akɔ abɔnten na mete sɛ meba ne sɛ ɔde mika ba ma akɔsu ba hɔ a deɛ yi nneɛma no de etu gu ah mese ah ɛdɛn na esi deɛ wohu sɛ papa no afa ne nneɛma ayɛ dɛ ɔno deɛ wɔde wɔredwane wɔkɔ woku wafa ne nneɛma pie wafa ne ataade apue wɔkɔ nti yɛfrɛ maame mekɔ maame mekɔ yɛkɔ maame no hɔ mhm. yɛkɔ maame maame no hɔ maame no se ne kunu ato mfe no ayɛ dɛ ama no nti maame no a ne n'agodie te sɛn me kunu no maame no ɔtontɔn ayi ɔtontɔn provisions no nti na me kunu yɛ so yɛ yɛ bi saa nti yɛ na ɔyɛ dɛ ɔkɔtu bi wɔ ne hɔ nti ɔfa n'adamfoɔ A mo ne no yɛ fine. Ne ne yɛ fine paa mekɔ ne fie. Wawo ato no. Wawo ato no. Nti asɛm wei baeɛ no a wɔka kyerɛ me sɛ maame no ka kyerɛ me sɛ sɛ yɛyi no afiri abusua no mu deɛ a ɛbɛdin na yɛato no ɔbɛyi no afiri mu. Ɔbɛyi deɛ afiri mu. Ɔbɛyi no afiri mu kyerɛ sɛ deɛ ɔkaeɛ no nti metu me ba baako no anim sɛ asɛm maame wei aka deɛ mente ase. Ɛno deɛ wei deɛ wei deɛ. Mepa kyɛ wɔyi no afiri mu o. Wɔyi wɔn afiri mu. Akwadaa no ɔtoo ne ba di. Ah, saa na ɔpɛ sɛ ɔkyɛ. Ɛnyɛ asɛm ketewa o. Maame no sɛ wayɛ dɛn a. Maame no se sɛ yɛyɛ nyina firi abusua no mu ɔka yɛ abusua no ho sɛ yɛyi no afiri mu. Na ɔka ho sɛ sɛn. Ɛno nti na yɛka sɛ ebia wo kun no na ne biribi ne maame no. Wɔka abusua no ho sɛ sɛn. Nti saa deɛ a yɛyi no afiri saa na yɛbɛka akyɛ no deɛ a wɔyi. Wo ba no awu. Mese me ba no awu 22 years. Ɔbaa. Ɔbaa. Ɛdeɛ na ɛkuu no. Ɔyare yɛde no akyi saa. Mogya tu ne saa. Mogya tu saa. Abaayewa mogya tu no. Ei, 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 nneɛma ɛkɔ so wiase o. Nneɛma ɛkɔ so wɔ Ghana o. Ei, awaleɛ de nipa bɛduru akyire o. Bɛrima a wawale wo yere, watumi adi n'aboro sɛ, ɛti ɛsɛ ne ɛtu mu papa no ɔhe. To da so wale no. Ɛno ano no. Wawale foforɔ. Ɔne wo wɔ sɛn? Ɛna baako afiri mu. Ah! Ɛsɛ sɛ ba mo ba yɛnyɛ dɛn? Eh, ɔhema. Wo papa no, yɛ IBJ mo mɛfrɛ papa no ma yɛn. Hwan ne Mercy Labi no? Maame no a. Maame no a. Ɔyɛ deɛ ni? Ɔkuapem ni. Akyem ni. Ah, akyemfoɔ yɛ nto Labi. Labi. Akuapem. Latefoɔ no ne akuapemfoɔ. Akyemfoɔ yɛ nto Labi bi ahɔ. Fasɛm bi ɛmɛ hɛ. Sɛ mo ayi ne fira busua mu di a. Ampa ara akwadaa no atumi awu. Na wayɛ dɛn na ɔbɛyɛ m'abusuani? Ee, wo papa yi wayɛ bi o. Abusuafoɔ yɛ ba wae. IBJ frɛ papa no ma yɛn. Na ɛsɛ.